Ɔsɛnkafoɔ tinsia. Mahunu bɔne foforɔ bi wɔ wie ase a ɛhyɛ nnipa so yie. Onyankopɔn ma onipa ahonyadeɛ, adenya ne animuonyam sɛdeɛ biribiara a n'akoma pɛ no mmɔ no. Nanso Onyankopɔn amma no kwan sɛ ɔmfa nye n'ani, na ɔhɔhoɔ mmom na ɔde gye n'ani. Yei yɛ ahuhudeɛ, ɔhaw a ɛyɛ ya. Onipa bɛtumi anya mma 100 na wanyini akyɛre, nanso ne mfeɛ dodo yi akyi no, n'ahonya no amma n'ani anye, na ne sie nso anyɛ fa a, ɔpɔn ba ho wɔ mfasoɔ sene no. Ne ba no yɛ adehunu, esum mu na ɔkorɔ, na esum akata ne din so. Ɛwom sɛ wanhunu owia na ɔnnim hwee deɛ, nanso ɔbɛnya ahomegyeɛ bebree sene deɛ saa ɔbarima no bɛnya. Mpo sɛ ɔtena ase mfeɛ 1,000 mmɔho na wamfa n'ahodeɛ annye n'ani a, wɔn nyinaa nkɔ faako anaa? Onipa berɛ nyinaa yɛ n'ano ntia, nanso n'akɔnnɔdeɛ mmee no da. Na deɛ na onyansafoɔ wode sene ɔkwasea? Sɛ ohiani yɛ n'akwan yie wɔ afoforɔ anim a, mfasoɔ bɛn na ɔbɛnya? Deɛ aniwa hunu no ɛyɛ sene deɛ akɔnnɔ kyini hwehwɛ. Yei nso yɛ ahuhudeɛ, ɛte sɛ wotaa mframa. Deɛ ɛwɔ hɔ biara wato odin dada, na sɛdeɛ onipa teɛ nso wɔnim dada. Onipa biara ntumi ne deɛ ɔwɔ ahoɔden sene no nnye ho akyinnyeɛ. Nsɛm dɔɔso a emu aba yɛ kakraa bi, na ɛho wɔ mfasoɔ ma onipa anaa? Na hwan na ɔnim deɛ ɛyɛ ma onipa wɔ ne nkwanna kakra bi a ɛyɛ ahuhudeɛ na ɔfa mu kɔ sɛ sunsumma no? Hwan na ɔbɛtumi aka deɛ ɛbɛsi wɔ wie ase akyerɛ no ɛberɛ a ɔkorɔ no?